COVID-19 brain mu no na AKYEA bibia na nswani enam so ma law professor and a human rights advocate AGYENKWA APIA atua wani nipa be se nwotwe bi nam so ema aba no so twen ase de ne kwa Supreme Court say Supreme Court wo cheche nsem ni mu na omu de omu nim a wo mu nim de e wonim de kwa so nim se aban na de a waye enam so ede emra na koda mra so beje fie ama wo man na je atumu a enam so mi ede restrictions ba ya kwan mu wo manfo nkobodom pem ha wadefo mu nkofre nipa bebresa mu wade aye ne ye nipa aduonu ene ensam ne de na edo so pa ba bia nipa abo apeso ye nkọ ho eti Supreme Court nchechire mu na we na asam na de Supreme Court ase ye ba kwaso ase ye nkoso na anu ada ya na mampani baka che se sa restrictions no we ni na afri wanya adwuma biem afa de akwache ye te hono mu a Supreme Court akwa asetena akwa benkrom ama wonom so so ade atum sa ane ade ne na namumra kwaso na Ghana fo bisu ho Supreme Court we de mama ho ada ho ebra na ade ni gina ma huye hi abo omanfo no asam ne beda mo manka ho hwe ye afri ho na muhu ne se aba na amfa kwa apaso an wo ye sa ade no enye fe entisi ye de mra ye adwuma de a ye mfa nya adwuma matene ne yankasa nya adwuma na nkwaye se mra ho na akositene ne yachi eno sa no emwa magana eye asendie ene ho ntoto ye ne ho hyehyeye no enwie mu die etisa bread ye dodo na atwe wano ADS Supreme Court nhyehye nanso wo muso atremu asisu people se na nyamra se aban no etua na mo bi etesa wo bra COVID-19 ebeyire ye dankran no yeto so AGYENKWA FM yeto so de ane de ni echiremu ewo National Cathedral ensensemu National Cathedral ye ka ho asema na ye asodan kese chencherenche ye Ghana mampani na do dankwaku fadro wono ankasa ehyebo ede ne nsato ne kokoso se wo besi asodan ede aboa manyamdwuma atwumi akoso nam sa ayo sonsono Ghana esikasam ebe konka esanse asodan ne be ye asodan a chese oba bibrem hanom a edan kese pa boyi nkrofo be komu nsrahwe nyoma hudo bi ho de be hyehyem na atwumi aboa ye na ehun sembeto dwane Ghana fododo no akasa acheche won madwene ho mpo kire se emprempren ya no Ghana ne ahinamu no enye ne ahia ne asodan enu ntinka be ya mampani ntwentwen so ansa nanso ho nsan kan ye he wanya hyabode de osu obesi nti wo si ye ho nsam ye kofa mpanimfo bi omode da no asikase bi akoy bebre na executive director Edema National Cathedral ho nsensemi eye owura Dr. Paul Poku Mensam wakasa de nsem bi ababonti a wo chem se nkrofo akeka se asonda no krampo ye sesese aka ho wo monko ho ko site wodma hwi ni ho akoso no se wo abeka sa bia no na wo trofo esanse dan de omusi wo simprempe wo mo si floor di kan awie second floor mo si na ne adru so no so benya iron rosso enade no modi aguso na enye nade bia keke nade mfiamfia Ghana de bi enti nade no obo kra de framo no ne na aba yi obo behia America sika no pepe be ye waha eni echire no mo de akra ya eno na ama asa nyoma na twetwa sensen so enti obi ka se bi adwuma na ka hon man tisa esanse dan ni yesie no wodo mo si ni dan bi a eye afebo ense de biara do paninsem ni entie bi enti de mo ka se amana yetu no de da ba se de ko hon ko hwe enti se concrete ni steel akogumu no enye videos ni we nyina enti eye building na se you see the largest civic building omanyimu the niema ipase di yerinti no but a single structure because that mo say sika say ya muntimi nto aso it's a method that architect demand ni say which year foundation ni we are ya kan nyina ya steel pre-engineer steel na udisio that yes cathedral last 1,000 years square big for diameters 2 meters we that be you make so the copper ni say methodology no into we foundation I say we yesika obitimi de order still nyina yesimi nyina sana ya de aba mo hyehyɛ enti say we hyehyɛ we na fe aka cladding no with the concrete cladding ni marble cladding ni we no enti ana ma yesi construction no aka chika kra no because we no here almost about $100 million how they be kra still no mo si dan sana ya de aba enti na yesi no nye dankitwa da ya sabi because yesi bi kra wo man mu da na nyema wo mu Yesie Penyimfo Bible Museum Saturday niama biblia ka ho yesi 350 seater restaurant
Abusiani eti ye Dr. Popoku Mensa wono an executive director Emma National Cathedral of Ghana and wakasa no se enye debia kekesa se nkrofo da musisi no sa da we ye hu bu Ghana hada enti mu aka dia ekom ni nneoma mu de besi dan no ehia pan ne se sikasam kakrenti asa Emma na twasense so no makra aha bu hia se sika be $100 million no e de akra na de ansa na dansie no atumi akoso se be esi dan ni wi a e de osu aborobro ensuo na beto eja na beto mu o e de na besi o ensei da dise nyame ba yeto aso arofo yeto asem no so de ba rapper die mu na no pe yakeka ho nsem a e de akyeremo ensem ni gusu atwagu wo mayi mu apadie fo susu sa ba ni wo mu ani ni ye adan na bre bia AMF ye bakwa akopre besia na wo mba me ye besia no wo mo ba hyehye ya manimia o mayi mu adwumayefo ama sese kura akwa se ye tete adwumayefo akatua so ye ntum no mpa na dodo na ye fa wo mo no nke ye befa ne saa no so ye te so ana mo se adan aba wu mu apadie fo ba akokura sa de na wogie we nam so ma churchofo pani di University of Ghana AKYEA Teachers Association Mira runs for Jampo and Walker say and was a amanyofo mam ka se minchira mo Ghana hade na mo ye mo nchira ye ayuru bi frubi na mo tetem na se bedwafu amo ye no ana hwe na de watoto ano a time obi pe no ba adwuma no em se mo ye adwuma ho mo fa bibia mo wo men anso sika kase no mo ne atua ma mo sabo so me akatua alawa kase tefa motivate odwuma ye ni nyina mo ne yede ma mo ana mo na mo toto ayampia mo akwa ya me frasa ya me budenhyehye ama mo a ane mo hwe na apadie for mo afa mo adwe ama so mo afa mo ani ama ho mo afa mo nsa meka na mumu apafo e wo Ghana adenti na wasa ba na sa ane runs for Jampo wakeka bia kire wo no mpa yenkotie nan. Why should they always be targeting labor? It is true. I mean, in every sane economy, compensation should be linked to productivity. But if that is the case, then this should be across board. The politicians, what do they do to earn the amount of salaries and emoluments and allowances that they get? Can you compare their productivity, what they do to the productivity of the ordinary labor? If we want to do that, then let it be across board. You don't see, I see a party communicator who just got down in school, hasn't worked before, and his first paycheck was given to him or her simply because he joined the political party in the lead up to electioneering campaign and fought for the party. The party won, and so he's been given a ZA, got free fuel. He's been given a mansion. He's enjoying huge allowances and fat salaries. And in the next 2-3 years, he's building huge mansions at the expense of the state. What do they do to get themselves entitled to those allowances and incentives and conditions of services and salaries? Is it productivity? So we reward people who do nothing and get a lot of resources in terms of salary. And then those who toil, we've been able to finance the enjoyment and the entertainment and the leisures and luxuries of politicians. We always want to continue to inflict austerity measures on them. I mean, that is not fair. Ransford as someone working no cre. Wobi bua manyoku bi maninya atumi. Enti wotuwe wanya adwuma enso da pay rose so. Wodidi pete me jeja no ho. Amanyofo no kra ye ka no. Ne titu no asebedwafo no. Wobu wo a mrasebedwafi afimu ni nyina abeka no wakonumpe. Enso sa ni pay bosumi bia na katua beba. Abedwaku wo fie wo dada so nyina mu ala wa beba. Gia spoon atrela once. Ade na wode ka Ghana mpuntuo mu a eno mo jeje sa na wo pani na okwaye adwuma abrat bra hasua tempentin kwasam mfifire ama wo man ni yeyo no no ye betena katua so enya sa so a ye mfa adwuma yefo biom sane sa hunti ye no ane sa na amre adofo Professor runs for Jampo aye churchofo pani di University of Ghana Teachers Association ena sa bredi AMF asem a woni aban na ka efa padie ho no ahya na bufu aba bonte aba kyerɛkyerɛ na adwen
Ebushia da so ejinamo e wasa nsem krona mu na owura Austin Game wono so e labor consultant e ba se apedie e ne ho adwenkyeremu a wonimu yie pa na sansem kro ya Ghana yakwakoda International Monetary Fund na eja yakwakoya kwagibe kumai emwa yakwakoji edi ekire di efire ekire e banya asemwa e na wo kyerem se hu behia pa se ne manim ya no aban ne hwe na kuhudo ye eba pedie nsensem a wonom de da no wonom ntena so mun sin konwa na wonom enhia enhwehwe adwene se bia sensem ye bobaba no wonom betimi aka amasomdwe aba anya sa na ba ne buda ni guso me na mikura tumi no me na mitwa moka enu nto enyo pa emfa somdwe e makra wo kire se sabere ya ba na gyatum san adwumefo keto mbehwe ni atete so no enya de be ye betade ama no enti wo sre pa se kuhudo bia da o musafata no ezese aba to nsafre wo bom na we ya wo kan wo to so kirem se de wo kan enye se bia aban kofra na mo ko debate anasa argument mo ko akoya no ba bai da bi na emomu no mo kwa akotena se wose amanyosem nim eye nkomodie na mo kwa akodi na wo kyerekye nsem di a kyere wo no se oh when na ye International Monetary Fund yakono ye nyina ye stakeholders enti kwa be ne ye fa so na sa nhye etimi edi so asomdwe mu enkofo ha bi ama na saban na anya ne sa na wo se wo na wo yamanyofo ene ne ekura tumi ene ne ekura se ye kwa ne chenchenchen dia ene de nsem beba owura Austin Game. Agreement have been reached with the IMF, all right. It is not too late. They have to call a national tripartite meeting if they don't want to do it with other stakeholders, such as civil society, other political parties. They should do it with Labour because they can come under the tripartite committee under Section 113 of the Labour Act and have a thorough conversation about the importance of the economy and how it affects. Government is the one that is in control of all the macroeconomic indicators. The micro, we can have some discussion. Therefore, if you are coming to negotiate and you say, look, we don't have the capacity, then we talk about, can we have some concession on the tax threshold, for example? What about certain costs that are escalating day in, day out, such as we have agreed to increase utilities every quarter? Can people withstand it? Can we suspend some? What else can be done is subject to conversation by the party. Owura Austin Game. Adofo ye ka wuso gusu tie ria dum yeru KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so Facebook no AGYENKWA FM Kumase 101.9 YouTube no AGYENKWA FM live na wo normal test line na 0204 905655 na mom wadwenkyere no enyansam a ye ka kyerɛkyerɛ mu wa ha no enkotie ni baabi mfam nreyen wo yesa wa ni ye ani ni yie na wa mu ye kra ne sa eba ne sa so a ye nso so ye be kyerɛ ya ho odi wo fie ha amo akɔ relegation ball no mobium adofo ye to aso na ye to ansam no so na NPP wo mabie wo no apono dagba e wo buso da na to so aduonu miensa ade to ho se wo bia wa yese wo betu franka dia NPP amanyokuo no ani die kwa so se de wo mra no won hyehye no won toto yete ne mpanifo asetena wo mkọ ye kọ so adwe no obaba be fa krata kire sampa opeso wo kọ ana wo kọ na wo mu bie tu ho no mo no eni pa miensa ene di ga kofa ya danu a mira boache eja ako mira kwabena Japan ana mira adenimo anrada ene beto dwa se eye Ghana mampani na bedi eche His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wono so nam kane vice chairman the NPP eye mi Fred Oware so amo no so akwakofa ne de anna ntie ni kyerem se eye me boyfriend mira Alan Kojo Chematen ono so no mo hwa anim se ne obekwa akwafa ne de se mira Alan akodru ho se won kodru ho so obi na ekwafa amano se enyo obi na ekwafa amano emunsam ne de empani se de okwa atendu oba atendu ogina ho no ene atentrodo beri masa akwa kwaku o wa salam down NPP atene kase a ewo honum yenkwa ne nchen na yenkwaje amane boni nchiremu ne babia ensem no akodru na yehwe sampa mira wakwa akwafa na ade no ana so onkofa ya ana wo mu hwananim no wanya amane obaba chena wahu ni nyina yeguso epusu ahoma no yenya beri makwa kusa kwa
obeba no aba be kyerɛkyerɛ mu sɛ de wogina ho ne sɛ de entotoye ne hyehyeye no esifatie ye toa so wonsem foforo ye nya no a ye de ne beba am na be kyerɛ yo ene na ye konsem foforo mu dia sane Ghana fo ye di kan abomamane no eye National Communication Authority NCA ena wonom nam osoafo ye a wo hwe nkrato nsem so ede to Ghana fo nyina anim afiase October bosom da di kan emfie mpinu ne aduonu ba koni mu ye akese mi kase ye bekase emfinhia mienu mu kɔ ne miensa so nie ene abo Ghana fo amane se wa sim card on register ye ne ko register esan se nipa bonfo bi enam kuntuna se edi di bone papa penti se be ya emu betimi ada hofan na sa ankrofo nyina ye twa wodum afiri mu oti no wodum de abosomi nsia esi wodum so manfo nkonko register wodum sim no nanso esan challenges ba ku mienu miensa bi abofa mu no enya ade abosomi nsia no so ye na dodo no atimi a register e kan hu bie e mama mpani aba de kire kwan so be kire ma no wo kire se sa sim card no so mu register be bua ye ama frosters ye omudi nkrofo bone no yatumi atu wodum so sa mu so a wo mudi bone wo so no betimi atresi akwa akokere wo mo enti obi an register ne de na sansem kro ye aso kan ho bi ema IGP na num hodum say ono so kopiem e wa Public Accounts Committee anim ema odi to dwa ya wo kyerem say sim card ne efie say register na boa papa enti Ghana fo ye mfie hu enhyem na sabrede so ne ye baba ka se ebia de se de twato a na Ghana fo ko bodom pem na wonu masua ne asere ne de na ne bia ka ho saa na adidi ma na aba bedru ene dambe ebusum de to so aduasa ba akwen na ene de onu mo kyerɛ se ene da pa ho a kyerɛ obi ani hɔ no ma o sim card no register betimi de aye call enti sim card be yo pepe du ba akon ne akyerɛ de ne nyina e baba betwam na Ghana fo bia wo masna ko bodom pem e kyerɛ se o mo Ghana card o mo nsanka ento mo ntimi register ye no ye nsem twefo bi ene wonum akasa. That is why we are here, but I know I can't register the Ghana card among the first batch since 2018 and I've been working here up and down for 4 good years. I've not received it. I come here maybe 3 times a week, 3 times a week. Day I've been coming here but I don't receive it. So they said today's a special place. This line is for special people that we've not claimed my own for 4 good years. So I'm here. If I get it today, I register. If I get it tomorrow, I register. If I don't, it will never be fair because I don't know why. It's and not me alone. I have almost like 15 or 20 people that they say they don't care anymore because they don't know what to do. But for something like mobile money that I have on that particular site, very well. Actually, for me, I don't think it makes sense. It doesn't make sense at all because when we're doing our Ghana card, they took our biometrics, they took our necessary information. So why don't them take the information and then forward it to the National Communication Authority, those in charge of the SIM cards, so that they do that directly? You don't need us to form line, waste our time. You know, time is money. Any ATA Ghana phobia, make us say wo mu disantene so e kwakọ so mo sim card betimi register mo wo mo ana e na dodo no do ma dwenkyira ba bi kire say hu kura ehia e say Ghana card no data ni nyina wo ho no mo adenti na so obi dia yira na so obi enkura bia eno ne e beka se yentimi en register ma na ho nsensem akwakọ e bibia e wo ho adofo ye di kan boma no ba say na ye pe ya ma no bofo e wo nkran asalam down Babia NPP atena ekase no wono enam forms a akandifo mo peso mo di NPP anim afra ase efa na sa bro mo hwe anim se me am boyfriend mi rakwadwa lanchematen eno obekwa akofa ne de ma ne bofo bari makwa kusa akwa ohonom yenkwa ne nkyai na yenkwa bonkomo kwa kuma hey na ho ye na me da chem na tanko lebre ombebra mo na mu obubu asise pempempe Fayako asalam down. And then Tiana Tresse, a year caneswafwa. Now we're showing for the Numa Sumira Lankwajoche Mate, or Kofade forms, Babe Drew, and now when Yama is saying in 170. We didn't hear the say Emma and Penifua, Wowo, AGYENKWA FM. They will command say, they will command sitting in Syria. Send a metayano. And now what I want to do is say, Eddie Mount, take a course. Na ya tra so ya bewe mu die na ya din sema efi enkanantamu NPP osun kokoku amaliku no e wa salam down na election wo manfo anope yi se ne wadi kan no na ya hwe nim se kanisia for trade industry apei eye kojo alantre matin ma be pimu e wa hanu si na ne ono so e be platform so na obi e bu se senia alanfo nyina ka se o se wo friend se omra no waba amplana na no kwasemi yenwa kojo alanche matin MP mu babo ahanu sei
obetiem e wa hanu sei na enti a yenya ene se eko be se be no mienu e be bono na otimi abetiem e wa hanu sei na obe perform se etimi e de amane ho a yenim so no ankasa be ba tani aye norm a e wa hanu sei no e fi se ofie kata emu ti wono edi ba ko na was man ko ba you would not occupy an on Yankasa, our performer, I have to do in Safua and other platform. When I came down, most of my other folk now perform the bill. And it's a great year. You are selling down empty American Shayno. Any idea, we are along the future, Martin, what you mean, other people. Now, and see about when they say, some you say now, or a trade minister, a good, I want some, I know yet, sharp opening or not down, no. And here I say, and it's a good floor. No one was going to have an Indian. I can walk up and I will see water. Now, what other share over me? I'm in the cheap now, watching other performance on the dance here. And a party and Casa now, what is some cool and in painting and in painting bank and ever boom now, one other functional. At the Abre and Penny Floor. Now, my member, what if you were in King, Mammy, what is it? There were 2 4 to a person at I will AGYENKWA FM. That being no mission here, I put in my own every day. Who could not 80 years? 80 years, mammy. And I'm going to say, who are wager? If you wager ever and can handle them down. So for taxi car now, you bet you obey 50 Ghana cedis. And I want 15 more. I didn't know where they are. Kwaku. I think you know this year when I will be a fabric. Anything is young. Wow, you do a safe house. I tell you, there's island in the nation of bank. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. Hello, Kwaku. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. And the family who on faith and poetry, and the Alan who can only go by a pump. And posted Kodal as the Mathematical president. Then I came to become a clear. What you have to journey up to one Shabano. I like the Matimba winning a better Adam Peter Malikum. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. Kwaku. AGYENKWA FM, Yabajimunkwa. I like the Matinka, which you are, mammy, what do you hear? Mama, would you ever say anything? I met you, Mapu. I would go up and ask them. I understand I will be the president in the 1 year, we are the president in India. When I mean, of the piano for you. We are Bosch only a mere Papa Joe and Matu. I will be an also ever had to say. And he shared him also for you and Martin. People are near the Russian, a deep 4 hours more AGYENKWA FM. Maminka, I think we your what I said. You are Salam Mustafa, or no, and all national youth organizer, Edema, NPP, Amoyokumo, AKYEA, and a Hawaiian Central Point, now all the Africa say. For sure, a Mepuna who done a menu man with day. The wish a tumor of Ampanian, and I'm down to Father AKYEA. The Pana Yatuma Papa. There's a Mampanin, be a more many man, one of Mepun, any of Mana Tum, said of Ampanin, and I'm to AKYEA, who is a Mampanin to voice you are. And don't you know, or say, or threat down of what Mepun is said. Don't you know much with Yara? AGYENKWA and it's your microphone. Anyone for Ning and all that were good for AKYEA. I have done a phone you know who said, and it's your town where you have done all the Ghana floor. Now, other Ghana floor. Now, all in the car, Edema Ghana floor. Anything I know, any in summer, you are Salam Mustafa. Now,
national youth organizer ma NPP amayoko no or the Africa na no want to say with them party no NPP so Sabra make say there but here you were the person you need the key on your MP don't say for so MP no NPP amayoko na ya try to start play what you are done or how for you could not go na one day and send every piano no ko akọkọje na wuhwe mputu duma anfa na aye by election kwano aban na ye wo ene wo buhia make say free awon egbu wo ye duma na we nyina kire se eri so ajinkwa asen wo mbeti afiga no e de ama NPP amayoko no na we ye bossa what you need ya se NPP amayoko no ene ade stadia o de ama mebuna omo NPP amayoko kwaku yebeda se nana yebisa se adwumayefo a no mo akekọ mo ho abom so mo behia eye mira lankwajo chamate no ayeye bia bedu ana na ye ntie leka se die eya bia ededifo no awre timu ha na ntie ayenya ene se wodi kan ndika bi awoko ana ke Tebia ini kena kena omoba ase o epiende o adero na yebo kese ne betu ehia no na ye dia somo e wa ajenkwa FM group mati Barry Makwaku sakwa radin show na show ho so yie na minim se nkosi ahire no na ye hu ba bia suicide board ho no akwa akoguo de won bia so ye besen aba wo nchen biom abaji nchen radin kan ho Yo. Adofo yamane bofo enkrampompune mantem atenka media village and na mote se okasa wo asalam down NPP osono amanyukuo no eye wonu matena ekese wo ho na ni nyina agina eye forms so abrei woni epese tu frank adman NPP amanyukuo na frase a wonu mo fefa na no mo hwa ani mu se eye mira lankwajo chematen ono so baba be pie mu ho edomo aba mama mi owo mfihia podopode aduo wotwe a wo kire se mira lanchematen endi president oni nyame akwapam wongu wonum nyina akwa akoduro ate se adwumayefo no nso so aboabo mo ho ano a wo mo nso kwa akohia na kota na chi ye bisa se wono ane beba ana se bi obi beba besi na nam sede afoforo bi kofa ye nipa bi na kofa ma wo mo no ye de nsem ni nyina begina ha enim se no nsia mo no ne aboabo ade aka bia ne de aboa na ye twa ye ho akwaje aboafo nkrato aba ye ba ye do bekwa ama no ne nsem Russia fo obo US fo kwadu eye de kwadu a he wants what's the wedding is oh you butu ankasa wakaka Messi Lufat na wajima where you malaria drew Lufat jama wedding where your hospital sister where I imagine there few hours to my wedding na Messi semu huma yeshepe minketa was me kuni my husband is sick jama otono do na bazi no ye what's the water test positive for malaria no na benti no one for ambulance na one ambulance it's not a bicycle foam no nyasi foam kakabo no kikra menye me wedding gown na me make up nina sometimes that's right nearest pharmacy so one meji Lufat Entrance Pharmaceuticals for malaria do na inyo no ye na wanter mukuno china ne na adu abrante pa no kuni so onu po na waka that you may kiss the bride if you want so day I don't know one me don't Jija wo malaria enka won to them Lufat eye malaria drop test for malaria before treatment FDA ahwehwe sa edwede nkrato yi ajatum se eye anokwa maji Hamadi me pa chinyigifo na namaji Hamadi sa no Dr. Amagashi na me kamfo de amount yade eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamara ye adwuma enu ne betu yade na se me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afri nso ase beka cho se odenchama wu a yanyi na tinye maso hwe hunaji atum se Dr. Amagashi wote Hamaka sa eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase asma enu so si manum no otu ase eyam kro ulcer wode na fo miensa
chinyente ne ekuma bonso nkronso ye hia doctor say ne no ntontia waje hahamadi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene beto spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor magashi e kira kwan no be santia ma sanom nanu ya mani krocheri se me hne santamu medie bi ho adanse e drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor magashi ho na kwakwape yaresa efa manom gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baby am yemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor magashi heni eba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani amagashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuada edi kosi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a yepo anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Azanga samlai biu Foligo capsules with syrup your multivitamin for fat and yama mofoni belinina iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6 nutrient ashimuma Foligo drama oxygen and chuko yemuno and ye jumeji na honam sunya hodia ehwehwe Foligo syrup the beda malt we ewowo yama mofra Foligo blood building nutrients so on the pama bonifo omike tufo ni obi a wayare na hotono FD ahwehwe sɛ gyedi nkwatwe mu agya tum sɛ ye Obiara ribisa neda me shiva on a payment and wasn't brodo Missy oya alternate fatigue in a fever so on a pay me with pizza Missy oya alternate malaria then mo general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate Take off in be the ultimate, no martinate. Malaria fever, no martinate. Nimu fatigue in a headache, no martinate. Which I want I'm yow, no martinate. Pastor na lawyer, no martinate. Presenter to come, no martinate. Ayo you borrowed them, no martinate. Mano mede, also no martinate. Yo, no martinate. Malaria fever, no martinate. Nimu fatigue in a headache, no martinate. Which I want I'm yow, no martinate. Pastor na lawyer, no martinate. Presenters for come, no martinate. Ayo you borrowed them, no martinate. Mano mede, also no martinate. Yo. Arafo pe alternate ni binanum kum malaria yade no na daje ni ho and what na say ma malaria bo blow e de what format tietia so e ba ne sa na ntontom the fonzi mine wadu usu nkunim ye bo hwini de ma no nsem na to so na sa radio Russia obi nim se ntokwa no na mu ayedene amamu se die pa no mu je free USA fo ho ani e kwa aduro no ma chechira so USA se tie nie na no ada ne bebo mama ne se Russia bo US so bo se eye Moscow won kropon no o ma hu se drones bi abebo awura ho adi bone edi nyamrasem no mu su se ade na mfiri ba bia e free US e free se Russia ye na adwen eye ntokotwa ne ye patapa so wo babu UK Ukraine na wawura ni pieto no ama wodu a wowiase de minim de one Russia enkasa ye wo so wonyai na mprempre de o ma na ni sane pa aye US na asem na say US fo aye hwinta dua kire ana mo ye Ukraine yodum ena ye de we kwama mo e kire de we kwama mo e kina akodie we kwa e kina atopa ahye ama we kwa ene de wa ene de etia ni nyina mo de kɔ enti o mo fa so bo ni mo bia o ma hu se US fo aye o ma dwo so menam sa kwa na o mo nam to na Africa atefo abaye Russia dom na asem ni beto odwasa no eye Anatoly Antonov ababonten wo ye Russia abana na musini wo US ade abeto dwa ade nsem ni kire mu ankasa ama Russia adehye a wo kire mu bosobo se ewiase yantna wo mobi fa so kwa na ne achenchena ade weu se mpo Ukraine wo mu a omu hu se US hu bo mu pa Ukraine fo so ababonten de abeto dwa se womo nkwankwa kratwi atefo sentokwani mu ayede amomu da biara danto makubi mu omo aye Russia na nkusitira wawe ana eso na daye na empo Kievo no musu se hono mo na sa drones no US bua ye men nam so eba Moscow no enya
sa na tie entimpre US for asem wotia wo mo che se wo mo nim sobo na asem no ho ba akokra eti se ntokwa ene dondo afuno tegare na afuno Russia mo form asem emma wo mo so arafo ye gina so na ye de awiadum ye de KASIEBO ye de beso mo ni nyina si ha enwuma ko bia da ma na so yasenim se emfa nsem imra onwuma ne ye ko Edusa Herbal Center akwakwagi ya pomuden Edusa Herbal Mixture and capsules e wodwaso enu nti sisi ya de etete wo koko no ya agi ni pedua na boso se afifiri wo sa da mogya ni mo bomade na so benya ni papa bia nonom na uhuru ni pedua ni mu eyi sa ha oni nyina afiri ho no mo bemma ana wo ba watenka ateko ho e basa na emwa mani je enkoso e wo fie afi oba bu nsa na wo twadwo enu so so ya ha kase pa nonom Edusa Herbal Mixture and capsules ni ntu ase emfama Edusa Mala Herb no bebo amaturi ya de na be share so no ni nyina afi ni pedua ni mo na Edusa Herbal ointment so honam ya waposo yo sisi ya de akoto ntimi nsode no wo de srasra de nche na watie sikinkire na wo ko onwuma so bia tondro bia no wo kwa won sabe kanu papa yi ebi do shopom na de wani atrem ewo Edusa Herbal Center na tena kese e wo so be macro go filling station ho do ma frɛ 0500110115 New Air Engineering Works ya Master Joe Nensano makacho se ehwam na bankasa Seba ni so installation is servicing. Air conditioners, conduit and pipe laying, refrigerators and washing machines here. Master Joe pe. Obi be air condition mount. Se fra se ba. Ensure be fru mu abacha water force. Da bia wo dem na bucket is wo. Wo office na bucket is ho. Na mo boda ho. Na wo pension na wo chim na be pension na chim mu adade na wo je. Me nua kɔ na wo nyente ne nsam free home. Bra Kumasi Abrepo Kese County Hospital, Kumasi Girls Senior High School, Shenimum, for 0246 480617 and 0501 809085 Obejoso. Other 40 de any tremo e wa bi national savings the loans akoboa bi esika sem tutuye agina brane ebra wo krasika no na busia bi a wo hian so no ye de e ma e wa hye hodomo enu ti so ya nkwankwa adwuma ye ni ya ban adwuma ye ni bo so me so a e na age akatue adwuma bi a wo ye no me sro bo modern so ne wo no ebedi nkita ho na wa boa ma esika sem tutuye nyina no akoyie onioma aba bedura pesika bi de akoyie edwa na apesa wo tremu no okwa bi na hye no betena se na akasa na afem wo bi ne de asoasene wei enye de oyeye wo bosia ne bi wo kogye na afa ejina kwan so ebesa wo nneema nyina mesro ho de eye ntobose kwan so ene ebeboa mu adwuma na wo ye no ni mpuntu enti yetumi aboa sa kwan so account ahodo biebi ema wankasa wasetena na bibia nkonkan emfama ya tena ekese no de Kumasi adum ena ye wo agye kuma bronsa atenten ne won di nhwe ne mo wo fra 0270010026 adwempenifo beje oso Priority Insurance Company Limited or say ya wabra bohun si achipa wajapade bibia wate sika ede aye no boho ban na wobi nim dwonkukura de beche so agya kotomu anase nsuo bi koto sayade a ankoye ohawo ene amane amfa mawo ye third party insurance, comprehensive insurance, commercial property insurance, professional indemnity, motor insurance, fire insurance. Insure baby ani pedua no ham no ukohem insure everywhere. Also kwa DVL officer Ben Masalachi Tech Janse Swami Mazi and Yomona Waha Bantama High School Janse Atonsu Agogo Ena Ebua kwa Bechem Station Ho Nana da ko posegole na binchi Adishia Market Ena Bekwai Runabout Bibi eni afreneji ntremo 0244 562334 Ena 0244 378896 Priority Osiria always on your side. Other for near the any HMO Ewa Magashi Spiritual and Herbal Clinic Akwakwagi de sa Doctors why crowd bra na omwa es yade bia ba be hye so wo de akini unya no aduro se sunsuma fam honama fam ni nyina da why crowd esanse yade o se nani eden yade berefo yo ba be hye wo so a wo sasa enkro no ko doctor hodo mo no ntu ase emfama esanse wo se magane magashi a ene ehunu amaga hoho enti wo stroke na aba be bo putupuru ya wo de akini unya no aduro ayemukro o saye ba be hye wo so wo de hye no ato no bone wie mu ntentan wo kid na ha ho senia how ni tie bia da asmant hye wo se fabra na wontu ase emfa emma na sanyal we bi wo so ne esa na enko ne ehwem ne hu se sunsumu afam dia na ne owura twre kunkun ni mum na wo de tutu ase sunsumu a wade sika ba fia mu ntimi
ntuo obi akɔ ho no da fam tim kagya duabo a yɛbɔ no wɔchi awo mu nsensem awo no wokɔ yaresa bia esi ɔha bia ne ho nanso ntumi emma esunsum nsem fa kɔda doctor no nso ano emfa emma ne wo yɛ de bradwene ntiaseɛ so na edubran hameya ɛna ɔde ɛsa yadeɛ doctor kyerɛ kwan ɛwɔ so me macro kani police house no na di nhwanim ɛna kaso so prison junction be prison canteen ɔyɛ dwuma firi dwada ekosi me da friend no 0547 044 307 promotion prestige electronics pe ana woto ade ani asan de ade akoto ye ni bia bi ato so enehwe iron blender rice cooker toaster anasa pen drive ne bo na we dia wo kwa akoto TV gas cooker home theater fridges deep freezers nketwa ne akese display fridges apapai soundbar nyumo ba titinta washing machines ne air conditions popcorn machines na ye de afidie mu bia ase ato so minia ade ya na wogie TV no ba ya wode ebo ho ase boyam nipa ni gina so aso gina wanim ya wo ketua obetimi de abo bedroom modam paso no na wodwodwo ho no na no so wutwa wani so spelele ni nyina ya fi ani nchemu abrepo junction ship mu na wato ya ade ne ya ma 1 year warranty mpo na apede yi enne wodi chemu atonsu agogo eya dansira bang nhye ni mu ha ya sa de nkrobata ni bia kotim so ho fra 0553 31 9455 and 0243 41 4822 Prestige Electronics or say a papa efie. Na ye ko Alhaji Sidibe na hwe ye akwakose ani yade. Odofo wani yade no edimfie sei edi abosome sei ana afe na ebobaba entena se emu ani no enurusum esansa da na meka eni ni padua na kane eni no sei oni padua nyina no adurusum. Na wadi mie no ho no bahunu ade mpo eni ye dan wo kwantai no ani beseye eni na wasam eye papa mesro se ne wadi na ye obi ada fa ko Alhaji Sidibe ahwe ye na omuasiesie ni kama emfa emma waso de ne de hi ebia glaucoma cataract na se trachoma ade ben wa wunhunu ana ade no wachira wunhunu ye wo hwa ade no wani eprusuo wani echitimi tutu wa utimi pusa wani sa no wani echintintini nyina no ase eyiyi etoda na wani ase bobi edintentan bi wo waso ebasa hadwene ye misro enkwane na baabi mi emfa mpane ne sika be wo wani ase metutu wani ne nto hodum se kwalaji hodum se no bran hameya ya wo horo so amani ne so atenwan emfa ho ne se ne wani no ase yakwa kodro se muru vision dunko ade alaji beboa mo ani no asan so asini dadamo enu nti bomode ne na hwe na kira kwan na omo asa kwan ne so afo sisunsun hawo so pese utu kwan wo ho onko ade enko besie okwane aboaba besi usika sema ye krado nkrata nyina krado na so ye de ne da ye ma enko bi awade na awade ye ne kamia se wage visa akosi brunsam jam de bia ntokwa de bia hoyonko na ekoso mu ni nyina no efiri ne efire kwalaji hodum se na omwo na nyuma nyina enso twan emfa emma alaji akira kwa wo fin so na monzongo be masalachi fra 0240 994362 0240 994362 and 0266 666668 Isaac Paint Enterprise. Ehoni ye kwaji painter papa na ye dia betwi ye fie ye dia betwi ye dem ye dia betwitwi ye adan ye stores ene ye japade a yate sika ye maka cho se nne emfa woni fie style a wobesi se wanya paint papa amfa si fie na wamfa paint ho a mini ana akwaya na so ba no atuska lagu pe paint papa edan ni so na ye akono na wa ye fefew ni mufew na wa ye attractive obi ehun ano de ne set no so ye hwe ne ye ni ase ahwe eye Isaac Paint Enterprise ye wo emulsion and oil paint DTM semi-gloss satin EGG shell and flat ye wo waterproof paint concrete stiller and na face stabilizer paint and ye wo ba paint ne behwe ya hihye ni say ya pese maxima wa ni nyina ye ewo kro from tipsy dynamo ewo ditchem so ye ben controller and a kafam fra Isaac man was 0243 975756 na 0243 975756 obajoso Ebushia ne ye de ni atrem e was King City Laboratorium akwakwaje we de papa esanse ho
ɛyɛ redie papa efie de bia ne ka wo sɛ redie ye mo no mokwa o sɛ ne ode ne tie no ɛno ana ade nam nti wantwiti ne ye wanhwɛ ne ye na redie ne sɛyi a sɛ ode nam ano no ɛna redi papa yi na nkrofo de gi ade kasi akɛse efie akɛse ɔdɔ a eso twa nyina ne toda na nya bibia na yɛ redie no antia enti na nso ɔbɛyi agyewedim abɔsoɔ nsansa agyewedim abɔsoɔ wani ase no anku bi kɔti bɔyɛ ɛno nti atwitwa konka tuntuntuntum awia na ahye wɔ pimples ne nyina da ɛbɛyi nyina firi hɔ nom ɛde ama wo ɔse anka nkyɛ sɛ ɔyɛ anti aging treatment enti no ebia na wonhyɛ da nyini yɛ nanso wedeɛ na badada yɛhwɛ wedeɛ no asa pompono to so anyini bi basa bi sɛ misraw Skin City niamwa ebia na yefro bi da wanim abani ntuo bi da wanim dwabo bia sɛ ɔba bɛkɔ yie ɛyɛ gyen siesie wedeɛ no na ɛnyɛ fɛ na ahyɛ tade afataw esanso betimi atatade bɔden pa na nso no wedeɛ no nyɛ fɛ wo sɛ ɛmfataw wo nsaji tuntuntuntum no na aji tuntuntuntum ne ne aba ba na ho nyina no wɔno bɛyi ɛde afiri hɔ no wɔse ɛmfa ho ne sɛ ne skin type no ɛteɛ bra na yɛsiesie ɛmfa manku hodoɔ yɛ fram no ne aba ɛde siesie wedeɛ no so no ebi ɛwɔ tena ɛhɔ nti bɔmɔdena na ɛhwɛ no kyira kwan ɛwɔ tech maximum ɔbɛn affordable housing main entrance wɔn no na di nhwɛ ne mu frɛ 0248 936297 Entrance University College of Health and Science ɛhɔ ɛne yɛkɔsua Doctor of Pharmacy ne akɔgye degree ɛbibrɛ mu atɔ yɛ mu ha nyinaa yɛ ne ankorankora suku akwa me nkroma suapɔn na ne yɛatɔ kɛsɛ na yɛ tete adesuafoɔ me nuafa ho bɛhyɛm ɛntena fie ɛnna ne tɔsom na nwoma sua sɛ wopɛ biribi agya wo ba sɛ bɛyɛ adaakye ni hɔ a wo ba nkɔ yɛ mmɔbɔ a yɛbɛtumi agya de ɔde agye ne nyinaa na obi agye nanso wɔn nwoma sua na wɔ abɔdini krataa na obi gye enye yie ɛnyɛ asɛm ɛso obi ntindi na wɔ so ɛyɛ wo a wobɛdin bɔ wɔden na frɛ yɛ na meka sɛ yɛ gusu for 2022-2023 admission no ɛno nti frɛ 0509 086631 and 0509 086651. Adafo insuo no gusua etoto entontumi paya no mo epaye enunti ebia na entontom adwo amachese nyoma nkoye woni padua ni mu sese no nya na dwonkwa na entontom awie anopa wie nwumra na dwo bia na bia no entontom betimi aka mede yade abrawo enti se wo hyase ehunu nsenchene bi woni padua ni mu a enye no mama wo ebia wota de o na wanumu ato anopa asode a asa o yade awie bo ano wate asi wontimi enidi de bia no pocheche mesro bomodna ko hwe mogye mohwe ko basa malaria wani bi wo mu anu akodwa so bia etodro bia na okwa no abodi se upe lufat tablet ne de empenifo de suspension ne motofo de babusuamu nyina no nom na momfantu malaria de no ase bia etodro bia no onsabeka bi do so pom na de oni akyerem okewo kanimbrem castle ye no odi nhwe ne mu frɛ 0541 268721 Anya na twins powers osentafo to me. Minia to me bi wo ho na dadie bi so twa dadie mu. Dadie ye den na ra ye de no yonko dadie ne twa no so dade ketewa bi na hyew na ye yi ne kon ade afiri so. Eno nti antena semfa won san hyew demre fam. Abrabo wei ena ho fala. Eniama hu ne wi asenya sa na honhom mu. De to ye honam ani bia besie no na akoso wo honhom mu. Eno nti fa honhom ma wade woda na obi no wabeda na obi ayi obi anim no wabeda no wagi feelings eye wo de menua honhom feelings and someone wo ho edoso pa obi show ba na watwi afa so akwantuo mu dadwo ne da so wakeka niema sie ni akọ interview sai se kura wabre ye ka se bre interview na agidie nyina asa eba ne honhom yade ni nyina ye kwa abrepọ highways bro ni krom ejuwa da no pa no nsia ne apo anwumre no nsia ebna da no pa no nsia ne apo awie dumienu efia da no pa no nsia ne apo anwumre no nsia memele da no pa no nsia ne apo awie dumienu ani ehu nkomo 0248 699898 0248 699898 yabejo so ma dwentraka ene yede to ahye ye fia sie free aja diza zongo pani aswame kumase here no ne de free by no say NPP delegates no samoto aba no ema Dr. Baumia dia ene yede ne yede 8 no wonu betimi abreki wose wo cha Dr. Matthew Poku Prempe na po energy minister slide down SSA NPP abaya mampani ni Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne dia ne muyi wo mo mfa bibi papa bia amre Ghana wo hu ne se eya no fofrotofo no ene hu ne se wo mu ye bibi wo mu nya hui ho na Ghana ato aba ya kandifuo
de ye a ye ne adane abofo de ama ye eya ba we no mu akandifo enu nti so mu po so mu mpo ade de ndi o mefiri so mu mreki nwotwe ne ena o mableki ne chena moto lutan she we wia no ama we kakra na abusua ni na asemese no obenten obi kuta certificate papa wonya adwuma na obetumi aye na hoden ya nkeka so ye mfa ne de akoma abusua ni we yeso onu mu buman na Kwabena Nyame former chairman MPP media communicators Ashanti region eno say nyame sum de eye panti National Cathedral no a na do dan kwaku for pesi osie no enye bone kra o se ba omia ene Dr. Machobegu Prempe ena wiei wo chia wo mu teacher Kwadwo de frita pa nyina susu eno so woson kokuroko amanyokuo wo mu benwi asen no for by election no ne kasiem ehwe de ekọ ewiem nsakira ye ne nsense awrade omanfo ne pen pipi dodo wo se NDC wo ya amanyoku a he onye serious ba ku sei wo munya serious o etutu abama wo mu a wa ha ho pa o se nchia kese wo de ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia the vice president Edema Ghana na ajambore baba didi afiriwe mu ase na abroye no se sa mafia ye kwakwaji mu afiri hodumi e baba ye karikacha abehye Ghana fo so wose Ghana fo ye baba tiso bene baba pe bebre afi na ho kye ne ye baba fam ni nyina no agina katase hye proye adwumudie woncheni ehwehwe ani mamamuo we ye menua we ye madamfo wonya hwe mentwa ne kamemfa ne hya no e baba Ghana fo abre pa na wose de hia ne se mahama beba no baba je Ghana ene Ghana mu ade hye afisa atiti mu na budi fable kuma central ke Bawumia is coming wose de edi nkan wo ma engineer Kenneth Mensah Arthur deputy CEO Edema Voter River Authority aha and watch us on the oka asen no for akonwa no ewo NPP afa eni NDC afa kra ekwabasa so enye ne nwanwa efise de wate adwumaden a wono mo ye ne ho no enkunimdie ne betumi aye wono mo dia NDC wono mo nya akwanya mfa magana mpuntu na adedua de ne die efri anwe futu na wose National Cathedral no a historical project esese yesie na eboa matese butanti amampani pese yesie no ebam enti Ghana for ye nyina mfa mpa boy ntachire wose ne nchia enkoma no akse ne nua be makuma Kofi Fofie ye owo kwada so insuom owo agro na me pet house awie wo chia no fantastic Wilberforce the Frisehi asanwene show and was me ka kire NPP for say head ye mu ye ne pumawu by election ase no mutimi nkwankoye no asen no of ho woni ekoto abanani ate wo mo ni da ho wo mo to omaduani di dada enyem na mokomo mutu jimi mo akomo mo nkanea akwakoyi onu akwa dia mo obi anim sa ade na mo nye enya afi na mo ba beye wo se asen no for de hye ni da ho papa na de etie bi mo ni mu de besi ani o se nchia kase wo de mo nya Kofi Bento afo incoming MP de ma eyesehwi yo so mpeso ano so na way free brave lion ni de free mo ase na abroye no say Ghana for ekomodien aduane kom ene kire se ahokire ye namu no Ghana for tie supa enti mampani na adodan kwaku for do nyawo nsam akeka Canadian economy no what it no ase no dada de wo kana kire bia no propaganda ene na ada na ada Ghana for say Ghana for ye ni eda ho Aizema the Fraizema Ventures kunum janehwe ali mo ho eno se ebre na du sa Ghana fo ye sesa yesu ene ye ban na ye ma oman Ghana ho dommom eto yakoma so na ye jai amanyofo no ne amanyosem na ye pe bibia die wonti enipa ni bidu ono mo akofore wo mo no kura ni pa wasi metwam tro utumu sa asemasi asem a wo kanya sa na tie nanso de o pa die wu odwene nafu wonwene da chinchiri ma ho wudi pa sa ye de fie ja wo bo no wo se no oman ni mpuntu ani adehia de a ewose ye nyina ye ma ye ni ekọ AKYEA taxi driver Eddie Free Santase Patasi station wa Brepo Junction and what they say asin of wadwa no aye krado Eddie ama eye NPP na Ghana sefata se wonama manyokuo no so efra ne ntema papam che ne chachawo Eddie nkapo egugugu ni kom na ne nyina so betimi abamu a agisa 2025 eye pani a wo bedi NPP anim eye mirala nkwadwo chematen wodi nim na wodi nso a obeboa pa master planner junior de frekentampo en worker sin seat no ho asem en o say NPP de anya NDC dia mo pa mo nkwankwawe enchene boto emfa
enkwa baabi a osenchi aka so de ma lawyer Jerry Ahmed incoming wejagbawe emrahye bedwanin Arafo we Asari George yaw sempe wasu wotie no hwe live ewo agrek eburaso Mr. Asari Construction and was a fantastic news papa me pedie mo ye no na emuso ede Mr. Asari yeso ye pedie wo ka no ye ne aso ne ye nso age ho adofo ye gina so ede awie dumienu kasiebo aye de besommo omei ani amanone adwatonde ani adwenkyire wo mu no ye de ni nyina asi ha awrade nka wo bibia ho won hwe bibia so na omo bibia ho ban na ontutu ye nyina ye na mo nsi yie na won hyira ye nsa no adwuma so na enam so me nya kwenta papa na daachi bi yetumi abu ede akyere no ye beda wo bibia se de na ase makojo safo Michael a wo bo ansem na no eye krobia santewa ebo na tiri dom na sabre ye de nsemi aso Rashidi Akini the writer or the equal Facebook no so and a YouTube no so as some for the made the finance minister AFIA AKYEA BRODUA AKA Medibe wo miniminu aba Nana amaboachwa yes also near jai baton na modamiko dia Daniel what the asiti na mu nsam ebro was sumun chirechiremu eniema ekoso honhum ene ya braboko ya ni ahwe ni so no kwa ni agya honhom de na to ho ye mfa nye huye no so na edi enya no tena se tam chuku lefili benze